Amen. Radishon when munyam na kasa kyerɛ wo ma na hyɛ yɛn den awie nei ne abamu amu wo Yesu di mu ne ɛbɔ mpaeɛ. Amen. Adafo no yɛ kae mu bio sɛ nyamsɛm a ɛnɛ yɛ toa so yi ifiti aseɛ nra na ne yɛde ntoa so ɛba 1 Peter chapter 2 verse 9 to 12. Ɔsɛ na mo deɛ moyɛ abusua a wɔyi wɔn. Hallelujah. Amen. Woka ho di ana Kristo abusua abusua ne wɔn a asakyerɛ abusua na Awurade asɛm ka kyerɛ ha. Wɔsɛ na mo deɛ moyɛ abusua a wɔyi wɔn. Mo a moasakyerɛ wadwen ɛno obi biara a wasakyerɛ no wɔka Kristo abusua ɛho abusua watwe wɔn afiri deɛ ntere ho watwe wɔn afiri bɔne ho watwe wɔn ho afiri nia ɛnsɔ bia ɔse na mo deɛ moyɛ abusua a wɔyi wɔn ahina sɔfokuo ɔman kronkron ɔman a wafa wɔn ayɛ ɔno ara ne deɛ sɛ monka deɛ ɔfrɛ mu firi esum baa ne han a ɛyɛ wɔn mu ayɛ yie ɛnkyerɛ wafrɛ yɛ firi sum aba han mu. Sɛ woka abusua no ho a Onyankopɔn ayi wo afiri esum aba han mu. Obi biara a wasakyerɛ n'adwen no Nyankopɔn ayi no afiri sum wɔde n'aba han mu. Ɛno nti kyerɛwsɛm ne sɛ obi wɔ Kristo mu a wɔyɛ abɔdeɛ foforɔ nneɛma dada no atwamtwa nneɛma nyinaa yɛ foforɔ. Naano na ne frɛni no ka ne sɛ wɔse kane ne ne m'ani afira ɛnɛ deɛ m'ani ayɛ dɛn ate m'ani abue. Mani ebue kane na me yo Onyankopɔn tamfo ene de ma be yo Onyankopɔn edofo enam se matwem wo afiri nia entry nyina wo se kane nyuma nyina twem hwe eniema nyina ayefofro. Hallelujah. Amen. Erade na timi yo wo senipa odofo a wo tie me nia wo tie biara no wo de akoma pa hie Awurade a wo sesan Onyankopɔn kwa ne betima yi wo afiri sa suban bɔne no ensadua no ema asɛm akɔhwe bra ene obra emfra bia no obi biara wo ne Nyankopɔn bompuni mpu no wo sesan no ɔyɛ no foforo. Awurade guso sesani po na man kwan no sesan wa ho de ontimi fa nya hwe onti wo se abusua wayi won firi suma bane han a ɛyɛ nwanwan hwe yimudu edu ba ko se adofo ni tomofo se ahohoɔ ne amanfrafo o Kristo ni bia ye hoho wiase ni amanfrafo ye frafra mu ewiase ye krom enti wo se munyi mo ho mfiri honam akɔno a ɛne ɔkra ne di akɔn no bibiara wonim sɛnyɛ twom firi ho ntanta ho nka sɛ ɛbi Kristo ne di Awurade no onimtedia Awurade se munyi mo ho mfiri honam akɔno a ɛne ɔkra no ɛkɔno ho na mo mɔbra pa amama mu wasi anya dai Yemmobra pa. Yemmobra diai abra pa ewo amama mu uti jom de to ade a bobra pa wo ne bonyafo no bobra pa adwuma bobra pa wabusiam wo mo hunu sa wo bobra pa ma yire wo kunu wo ma wo papa wo nananom enhunu se wo yi o Kristo ni mapa a wo bobra pa o Kristo ni bia bobra pa nya bra bone o Kristo ni bia o bobra pa wose na mo bobra pa amamamu na de wodi mo ho nsekro se odibonye ni no so hwemo ni yo pa no a hallelujah wankasa woni yo bone no wose hwemo ni yo pa no a wahye Onyankopɔn animonyam. Hallelujah. Amen. No wahye Onyankopɔn animonyam. No wahye Onyankopɔn animonyam. Adofo no, the journey to a better future. According to a yede kodati asetna popemu.
And now you share pointed in the promise of a better future. Say, Onyanko Pombosha, was sharing Sibenya Dacha Sitna, a papa. The Tosumi, the power to a brighter future. A quaya de co, Dachia, a yet fair fenum. A honey this year, and yet was point number 3, no, the pilgrim's journey to a blessed future. The pilgrim's journey to a blessed future. Say, akwantufuo akwantua yede kodachi enhremu. Blessed future. Yede kodachi enhremu. 1 Peter chapter 4 verse 7. 1 Peter chapter 4 verse 7. What say? Nanso adie nyina wie ya ben. Adie nyina wie ya eden. Aben. Enti mwadwen emunte na mwani enna ho ema mpaibo adie nyina wie ya ben. Enti na insohwe bia wonamu amane bia wonamu so Kristo ni no dia danse amwo hunu se trust am se enne di awie ye no asetena mu be ye den insohwe be dooso amane be dooso enti dia wo Kristo ni wonamu nyina no dia danse a kire wo se awie ye nnai ane ebuo mu yi wo Yemsia bibim free Elijah. 1 Kings chapter 19. Say Elijah, such a 1 Kings chapter 18. One more bomb pie, ma a Jeffrey sro. Ma for a bar, a for the no bashing a man when your man so tie hono. A Jeffrey so by being swooning in a she a j a for a bonny tomb. In Sancheno ye nyine chino Jezebel no penya me asemwatie was sorry tia no ka say hey Elijah wona wakunkum madifo nyina no makomfo nyina no woyi wan free ho no won so obeyese won Elijah ye oni pate same no mi no enti abamubuo bai enye nwanwa so abamubuo amane nya nwanwa Osofo so abamubu a emane nye onwanwa hwerade na onhye woden enunti wodi hu na odwane di esanse wo ba a wo yebusuafo obonsam ebayi obonsam enuaba Jezebel si obeyi na firi ho na nyame nipa Wonyankopon komhyeni kese wonyame nipa enwosa won so ehu bono adofodom enunti odwane ko share baabi se ready kumi na ya na ngusa mu se Elijah na wo pese owu a ada no antra ma Jezebel nkuwo na odwane ko share baabi ya se ready na nkuwo ready no ida no waku de wo pra waku ni Jezebel What Johnny Afrincha Kosha Bia? I want a woman price already kumi now coming kumiku onyanku pon yesa abambuana man kasasa. The radity nasi. And inti washa one radi man above for the breno. We are in you so name watch 1 Kings chapter 19 verse 7 and 8. Or say, ne radi both was sunny bekan no. Nimpre no so se sorry didi na okwan no eware papa ma wo na osori didi no onomai na onanti onanti aduane no ahoden mu adeduanan awiane anajo di kodru nyankopon bipo horo ho Hallelujah. Amen. Wahu. Enti onyankopon hu se wo hia hoden. Wo hia se obenya hoden. Enti onyankopon ma na bofo edi aduane bre no de tosumie no. Na odiwie ye no, obi opesu owo, o se aduane ba ye odi yo.
onipa ba mu bua ya kasa kasa na ese ya bodam ohun nipa ba mu bua ti na ose ye hunu uni onipa ti ose wo hunu mra na ba mu abuo onipa ba mu bua okeka nsem a echi obusa no a obeka che senya ono no okaye nipa ba mu bua de de ba no enu nti okunu no oyire no osiesuesua ye ho emra ba hunu so oyire abamu abuo no hwe ohu yie na hunu asem abeka hye ne den emra ba hunu se wo kunu abamu abuo emra ba hunu se obabi abamu abuo eno kansem abehye ne den na aboa no ento Onyankopon behye ne den behye ne do hunu se ekom de edi kan wo ekom de no de tosmienu ohia honhom ahoden eno nti wode aduane free soro bre no ema wodi na Awurade ka chense didi ni pre no so sorry didi no kwan no ware papa pamma wo oso akwanto na ware mayeyo enti si ani honhom aduane ye Onyankopon asam no a yentibi nru ho na osori didi na onowen na onante aduane no ahoɔden mu adaduanan awiane anajo 40 days di kodu Nyankopon bepo horrible it is aduane ntimi sustain no 40 days no wandidi enso timi di nante ya kodu bepo ekyɛw sɛ Onyankopon ma na ahoɔden honam ne honhom nyinara no do for me se hwɛ wate ya kwantu a ye namu a ye de ko nyame bɔhyɛ asase so yi ensɔhwɛ wom amanie wom enema bebre ne wom nanso die betima boa ye ne ani Awurade asɛm Joshua eti baako Joshua chapter 1 Joshua eti baako mekan eye iyimo enwɔtwe wase Emma emra womamu Awurade asɛm yi Onyankopon asɛm no emma ne mfiri wanu emma mra asɛm yi emfiri wanu mo wase emma mra asɛm woma yi emfiri wanu mo na dwene ho awiane anadwo Elijah etime de odi aduane no wonante awiane anadwo aha wase dwene ho awiane anadwo na wahwe aye sedie watro wo mu nyina tie no na no na bema wakwan aye jojo na no na ebema no aye den asi wiye odofo wontimi mfa nyame asam nto nche mani nsi wiye o so ni makenkan ya dwendwen nyame asam a watie no ho anye bia bakwa asori akwati nyame asam anye bia betre radio ho no ati nyame asem enu nti no wase dwendwen ho no wahwa yo sene watro wo mu no anu na ba mu wonya honhom ne honam ahoden no wase na nu na ba ma wakwan aye jojo na nu na ebema na asiwiye ukwati nyame asem a ensiwiye hwe ukọ Psalm 119 verse 60 Psalm 119 verse 165 verse 165 was say asumdie pi wo ho asumdie pi wo a wo do wasem o do mra na bibiara entoatoa won asumdie pi wo nyamre kinka Bible no mo dwendwe ho no mo yesitie mano o munya asumdwe bebre nyesa amane mo wakwam enyeso mfa nsohwe mu nanso wenu nyina no o mo benya asumdwe o amane mire mu no wo mo benya asumdwe atiti mire mu no wo mo benya asumdwe a adwen entimenti ase ebradwen ene ntiase nyina aso no asumdwe pi wo ho ma won a edo Awurade asem na wodwe ho na wode nante enu nti wo hu se Elijah odidi ye wonya sa hoode no
na ordinante enuntina erade say Matthew chapter 4 verse 4 obon Samson no wie no se didi no se hwe wase no bua se watro se enye pa no nko na onipa nam so betena ase enye aduane nko na onipa nam so betena ase nemo asem biara efri nyankopon anim no so. Hallelujah. Amen. Asem biara efri nyankopon anim so no wonnam so betimi atena ase wonnam so betimi adi nkunim won sohwe mu wonnam so betimi ayeden wonnam so betimi akokon okopa no wonnam so betimi adi nkunim. Hallelujah. Amen. And into onyankopon someone one me ahunu say the share larger the ultimate two akwanto de duanan was a kwane ware papa I don't know have you akwanto na ware emu sohwe dɔɔso emu amane dɔɔso nti no so tini ni amane dɔɔso dan so onyankopon ti ni firi ni nyina mu na ye onyame asɛm onyankopon ko asɛm na timi hye yen den boa yen nti Bible kenkan de da bia da also timi kenkan Bible no utimi kenkan na kenkan ho na de bobra en kenkan akwa nemo de bobra eno de babua wa mo wa kwan ye jojo na no na ebema no wo ayede ebema no asi wiye James yeko James chapter 1 James chapter 1 me kan free verse 22 no eye Yakubu tiba akunyimodi onu me no wase na monye asem no yofo na monye atiefo nkoara enada mo ho oh yenye asem no de yofo yenye ni yofo mienye atiefo akwa na da no enada ye ho enada ho what enada ho o sabudi wuti asem no a o ma asem no eye omu adwuma na no na babua wa mo wakwantu a wutu e wo honhom ne honam nyina no wakwa ye jojo na no na ebema wo asi wiye ebema no asi wiye ebema wo wadi nkunim ebema wadi obonsam so nkunim adamon ya honhom fi ubetima di won so nkunim na no na ebema wonya treni akwa da na asi wiye anunti na ya meka nyamsam na mesisu dia chelse treni abrabo na babua wo de hwa Isaiah chapter 54 Isaiah Etiadionum 9 Isaiah chapter 54 Shede erade asem ekano imu do 9 no Isaiah 54 verse 14 tini mu na wasibetim wasitini mu na abede Wasibetim woni nhyeso ntem betwe na wori nsuro na woni ahudie nso ntem betwe na erimewo hwe wo pe won tokwa ahunhumfi obonsam won wampanyame asem hwe wo pe won tokwa yimudunum enso enfrime die wo sai wo so no wonti obehwiase hallelujah amen wo tini wo wonti obehwiase die wo dwonwadwe mbone ne wo hihye tia wo twitwa 19 opesi eyi wadie no fa position no sa wo koso trase trini mu de wan tra wo se meye bia tua ne ka wan fa bone anhye wo mu na hwe awrade trase trini mu a wase betim na ne wo sa wo so no wonti obehwiase Entina otwaso imudun so no se akodie biara wo botia wo no enye den enyina enye yiye enam training ntio enam de training nti enye yiye one transit ni mu a obi ba akodie ebe kan ya na wo bi ko ya tele bi kan ye Christian so me nam ye no makoti obi adro sam na kamenan me nam no me de nsako ka obi adro bi obi no de asem ba bi me nsako ka kam o Christo ni anyame
nyame de osoche wiase wiase nyina tumi no wotimu na wodo nsako ka bibia won konkro timu na ntimi amani pa na nwane antimi ampa mu fin na di usunkunima na chesa wonye Kristo ni mapa tino se me mankuma mufri nyankopon bo na mayedan mwadi wonsun kunim efisadia wotimu no yedan wosoche di woriase hallelujah amen enoti obra kwantu no ye nam no ye moye homodin se ye betie wo fri ni anti bia ho no nyankopon hira no esane abayenso hwe 2 Corinthians chapter 6 17 and 18 2 Corinthians chapter 6 verse 17 and verse 18 was say enti mumfri wo mu na monte mo ho emfri wo mu awrade no osie na monka de ye fi enka de ye fi na menso megemo enti mumfri wo mu nka se adwuma mo obi eye bi ade no kra me mpe kra ne pushi na omu pushi mame ade na mani nye ho kra no na omu pushi aya na me mpe o anso omu ya omse manya na me yi won ama nti uso ni pache nyankopon wase enti mumfiri wo mu na monte mo ho emfiri wo mu awrade no osie hwan no oka eni Osei Owusu na eka ni osofo Osei Owusu na eka wase awrade no osie na monka de yefi na menso megemo hallelujah amen wodi no krama awrade so obedai obegien wase na mei na mayemoja na mayeme mamere mane me mama awrade tumfo no oyedai osie saka se modro ye mi ye di etira ene mi nyabreche onyankopon twedi ampon se ti wo fri ne antre bia na wo me do bayam me baberema me baba asasi so wasi awrade tumfo no na asie na so ye president banana mkroma wonni bambo so binim se ye nana yana na tumfo ebania obia edibuo ni ani de na bua ye de ma otumfo ntino otumfo bannam ha obia de ebuoma ne bibi na ka bibi grafa no wonim tumi a etane che odinam na twedi ampo boss ni asase se te wo na me magye wo no mabo ho bae a wono atumi nyina ya ne dia no tie no nebesi uye wo Yesu die mo amen 1 John chapter 2 from verse 5 ya kwantu ne niema bi oseye ti wo free di antre bia ho hwe Yohane nwoma di kai etimie no imo upenyame mu bambo pa na me chewe yo Yohane nwoma di kai timie no imo du no 1 John chapter 2 from verse 15 o say munno wiase anan no ma ewo wiase so bi do wiase a agane do no nyadan eninimu obi do wiase agane do ninimu aya mekas senyame aboa na wo dan wo ha ana wo ka wo ha ana wo bibia wo wiase ja nyame itimi hira wo nipa empedodo a wodo nyankopon se saa niyema no wo bekoso nyame mu hira na tena bia obi na nkromu kra de mate bottom for chasing crofo bi se ubonu se sika da bottom nyina ta bia every 1000 cities to enroll no onam nyina ne nsada so na wo onam kejeti obi pim na inti man crofo was akwa bibi shen ho na man crofo ya ni diwachi so esa sikano at ahu shana koma mu ama se enya sam ketwa nanso obi wo kra wonnam sike ehya no ho no enya sam ketwa eza Ghana ska ya ye na yi obi timti the 200 million tuition bottom wonnam ho anso hunu ehyen bottom so hunu wonnam ho ehu bianim onamo boko nanso tabia de owoketu akura no wodosene ayi se de no popo wo ho ne ade no
the American and say, ye no Yankopon san ye many na. Was say, Muno Riasi, and I know my warriors, so be no Riasi, Janet on your day. Dear warriors in Honamakono, near New Wakono, near Sitam Wahua, and Fred Jano, Nemo, if Riasi, the Riasi in a cono. Chem na dear wo ye adie Nyankopon penebetna hoda de o ye de Nyankopon penobeden betra hoda adofonom ne no wiase afei obra kontwe namui mom ye nkosinye papa ye nkosinye den o de hwede Galatians from man Galatians chapter 6 from verse 9 Galatians from man 18 yimon kono was say na mumma yemre papa yemu mumma yemre papa yemu na se yampa ba yebetwa so aba ni bremu yampa ba be edai betwa so aba yebetwa wase ma yemre papa wodi enipa bi wo ha wodi won chi a wonye papa da enipa bebre ye boni aye nanso se woye Kristo ni mapa menni sankrofo nachi menni sankrofo nachi ye nuanum a wala tamamu wo bebu obi o se so se nipa nyina anya nti wakata wani nti wonhwe obi a ni papa nso betwa munhu won nti wodi wakata wani dendende se nipa nyina nipa bone no papa so twa mu a wonhu nti bie wani no ahun papa ne boni ni nyina no aye o se na mumma yemre papa yem na se yampa ba ye betwa so aba ni brimu enti ye wo bra e fata mumma yenye nipa nyina yiye wase anya den nipa nyina yiye mumma yenye den nipa nyina di ope wasem ni ompe wasem yenye nipa nyina de yiye enkanka wonwa wo ye agidifuo no fearful. Wahu. Yenye nipa nyina ye. Ni chapter 1 Peter chapter 3. Peter uma opra kontra bi awrade pese ye nipa nyina yo. 1 Peter chapter 3. Ni edi chapter 1 1 Peter chapter 3. Ye kan free mo wotwe. Wase na wiye ye ne se mo nyina nya adwenkro. Mu hunu me mamo ho. Mondodo mo se nuanom mo yem hihye mo emema mo ho mo nyina ho brase adwen mo mfa bone ntua bone ka enso mo mfa oye entua oye ka nemo mo nhyira efri se yemu na wafra mo se mo magi nhyira na de wodonkwa no opese wo hunu enapa no tia ho die wodonkwa no pese wo hunu napa no maninyi ni techema enfridiem bonimu ne nano na nka na da asem maninchi boni na wonye papa manu twitwa asomdue na oni akire efise awrade ani wo won a wotene so na naso abue ama won paibo na awrade ani sa won a woye boni no awrade ani sa won a yedan woye boni no imudum yensa na se mudi papa akira hwan ana obehamo hallelujah amen mudi papa akira hwan na obehawo bitu adukra nya ohe wodi adwen panante wodi adwen fam nante na wonni adwen boni a wo bi adwen ho adwen boni a Nyankopon be ko ama enti wo se na se mudi papa akira hwan ana obehamo na se tini nti muhunu amania nso a enhyira ne mo na munsuro won huhu na momma makoma ntu hallelujah amen tini nti uhunu amania enhyira ne mo na wase enso won huhu na mo wakoma ntu adentra awrade be ko ama odofo ye bompaye awrade asem ededoto onyame asem emu ohwam nam de ama woye o umpe we pede enti se bibi besi wo nhira ho kwan a pem kan nyina kire awrade na onyame a woye mobro hofo no
obehu mobo onyame tumfue yede wasipi wo Yesu Kristo de mo Amen. ene de me bompa yese wasem yi ebenti won ayire nyinara won wepem aka onboni nyina hu omobo na ti won wo Yesu Kristo de mo na me bompa yese wasem be shaw maden a Kristo forma pa a wonam sohwe mu wonam amane mu wo ye papa ne bi mu nso twitwa won nanti awurade koma wo Yesu Kristo de mo ni oyade san yade ni onam sohwe mu aye dudu mana domo de be diso nkonem awurade mu wasem yi enhye wo nyina den na mu agilifo asofo mapa no akoso adi ho adanse ye de wasipi ye busa wo nyina wo Yesu Kristo de mo Amen. Wonderful riding show will be sweaty. Also for Yaw Osei Owusu. Ipala Sokene Wukma Santas Nadin Sempebre War. Me no money is 020-8177-530. 020-8177-530. And then 024-3865-896. 024-3865-896. A riding sham. Amen. Amen.